Etwo bebe bobe ho safo hene se banya golden stew. Banya golden stew. Sikejwa hu ni mabi efi. Na ne dodo mpokura yesen. Eno so wo. Bebe wie firi boyem. Ni bede koy. Ni be wie ni bebe dwebanu ma ba ka kire se konfa no che akokom bi efiri soro no ode aba. Me pacho boyem. Da obenya mmere. Me do be ko no akohwe be man ya wo. Ba ni bebe wi akoya. UK force bebe fakoy. Nti de oho bia we fake ya pam. Ba pam. Na wo mpacho nka saa sika kese wo nipa betimi apija to no hon wo de good back akra ekura se de mudru tie ni UK for so abefa de ko de beto abe dwebanum kansa makase besum sika dwa nti be wo sika wo sika bia na no bia nshawase wo di udie o so meka sa bia de bia meka o wa hena One. Sadam Sumitimi Kruma, Messumi Wawa Main. Sane do Mafos Betimi Kruma, Be Wawa Behin. Cassa here dosi. Yadamunya say Sabrina Dunya Munya Daji Namo Eshaye, and necessarily that for future than Punyanko dear Mai. And don't yatana say Babisunya dear. Then I didn't ever be seen one day, and a Dibisuano a doson. The Dicano and a Baba Beshe. Eye Sikeja asantoma to me Sikeja kofi the adam krobe refers and tokotoko hene opem so say tutu one na danfo obiri konfo no che emma ehye ho komma asante nananom asabi so nsabi nya do omoya omobo asante ase eye kwaman dwaben kumewu edwoso mampon ena afen so kumewu enne edumakase kase enne nananom aka omoya asante abose no omo kire omo yemukom adeduanan na chiri no ena wo enkomhye ba sai wo nyina fo musika tuntum omo akonya tuntum emra na akonya tuntum ni nyina no omo de nyina egu sebi so sebi nyado amenem no mutweja tu mo hye no omo hye no huntutu no kosoro no ena Sikeja ebae ubri konfashe ho kom se di Sikeja ba be sine naso no wonno ene beye obedi asante sadom no enima na se wonno ne beye etire ede ama asante enunti akonya no ebesi Sikeja ebaba besi eye opem so setutu ne naso sansem we ya bakosema eda ho no fi tetentrede anase benfie wa ahasane akire ni asante eba ya asante kurukraye asante kyereye abakosem mu bi nso so sa kyere se ebra asante ene gyenkyira man kese ne kokono obiri konfo no kyehye ho komse esanse denkyira man no enye man ketua wontimi kotwemfa no so nti disa asante ben no ho wo honhom ene honamani eno nti kono asante ben no ho ene okoye de di kan no won ka sese eko asante be ko asante be di nkunim be di denkyira so nkunim no se sebe so sebe nya do pem so se tutu kwa okwa wo me eno nti disi enya ohene foforo betu ne ho asi ho na wonim so be kwa akono okọ be di nkunim ne nanso so no oba wo bemu mampon ejitu no ho so ekoye boahe anantuo ejitu no ho so koye yeni mafoforo pin so a eka ho a yedikin yesua ho ade na ze Sikeja eho asem ene yeken yesua ho ade saa yesua ho ade idea dansi preface Sikeja eye asante my dear anase eno na asante etumi ewumu a ebra broni kokko ebefa sebi so sebi nyado na prempe ede ne ko ze shields ne mpo no na onum se broni ensakan nenso ebra broni baye no na asante ede eye Sikeja akwakosie baabie sese wodi esie elenti Sikeja de eno ne asante na ho abakosema yesua no wo twremu na afenso yesua fimpanyi ho no
ho dance so wo ho dia dance prefer say eye bi asante anase ya twere gu nkrata mu no nyina no ho dance wo ho no masekedwa eye asante edia na nanse mu ane yete ye se bi so se bi nyato yetete eye techiman ensensem no techiman ensensem no ya asante na ehya ase achepa nye na asem ebra eye techiman asante ekota no subin ekon no asante kodi techiman so nkunima ede techiman be hye ebe ka asante ho no enu mu no ka me esa ase meba memma anase hunsem eye bebre na nanse no abrante bi ofre no ho eye kwa prince awose ne papa ene sebi son se benyado eye techiman hene oke kansem bi enti ho akwa hia se wose esua ho ade ne ankyerem yi ama sebi son se benyado mabru no bi enya ho ntiase antiase ya sebi ebe yese asemo a eye prince ka no eye no kure nensamo a woka no bi ne se eye sebi son se benyado ebra asante hene ene ne baba fopim ene asante man ekota no so bi ekon no a enam so ema tachiman edi tachiman so nkunim ema tachiman ebe ka asante ho no na sikedwa na eye tachiman fodia na kura na sebi so sebi nya do bo ho ban ene eye buoyem ene ntibra asante beto tachiman so sano onye no mo fa sikedwa ede sikedwa free aboyem boyem ede ne ba eye kumase ene wo sa fa ehom pempana de pi na se agudie die na katachiman ewu bi pa ene ye bunu east na nanom enchire mu omo ede emawiase nyana nanom ane ye ko bunu region so a enchire mu omo de ma ye ho no se ebra asante eko jama akon no a sampa ekoka ho bi ma asante di jama edi nkraso nkunimu no abakosam kire se ebra eso tano that time ebu asante ema asante ko bi edi nkraso nkunimu no omukọ ye na edi nkra na edi nkra jemai a ye edi nkra hene ne wonne jama hene ne wonne ne yere ete ho omoto ware na akonya na no wotes na edi nkra jemai teso no na yesikedwa na ware nso anu onto no so eye ware a eye sika oware anase eye sika no mode aye ware na chese ne mienu nyina eye gold enti asante twa na na di encouragement no ene won fa eye sikedwa no enne sabi so sabi nyado eye sika oware no sika oware ne de e wa asante bakoze mu chese e ko asante ko no jema mo no jema e ba no nema omo sade ba ye nyina no omuduru bechemu no eho ene wo mo che eye nema ne de ma na otumfo osante hene che ne ma ne de ma na serafo no mo ko akon ni nyina eno nti na ne nya akurudin bechemu eno nti de bono region fo so na nanu mo so kire ne se eye sikedwa eye na na dinkra a no ye jama hene ne dia na oteso to ware ansa na asante ekoto ahye ne so na se ayemi ensa no mienu ababe ka ho mienu die nim se ye ne dia ya asante techime abakire nim se ye ne dia e na jama so on kire se eno so ye na na di nkra jama dia nansen so anasa de so bi e kopie so no so kire se dentira hwiase e na ya asante empeja esanse yentimi nka asante bakosem abraye beja denchira ede atoho esanse na denchira ye man kase na amama ye wo Ghana hanum nyina mprempren Ghana no e wo nyina ehye denchira ase enunti denchira ahwease mu no na ye asante abose ne asante empeja na se denchira ahwease apeja no ho so biemu a sebi on chechira ye den eba enchechira na eba no ye ne je ho pa yenso ye be pese sebi so se benya ado na nanom bema yakwanya ne yaba ne yabesua sansa ye wo piusua efri denchira eno wade sua ne mu bi no ebra ye panyi baako ekọ eye Mami Grace Jumedi so no okọ se sikedwa ye ka ho asem no ne sikedwa eye denchira de ya
na de kwan ya nam so ma sikadwa be di asante ho no mo ene se ebra na ntim jakari wo ba asante ko no wo de sikadwa kan no ho baaye eninti ebra omudru fa yase no tena se je na home na wo te sikadwa no so enti wo tena se je na home no impofiri mu enna eye dwadonfo ebeto de she ye kana say eye ntim jakari na ntim jakari wone nasrafo so ena wo kun no twa ne ti enti ebra kumase fo duru ye no na je say dwadonfo aye den sabi wo makun ntim jakari ena wo mo etamo eye sikadwa no ede ba eye asante abakosamu so eda won so efa eye fayiya se kun no mu e kire se ntim jakari afa ne man aba be bonu fayiya se ne kire se ntim jakari bi kan ba ne kun no odi kan suma ni nua be matete ne sa na asante kono ko a se bi so ye ten up kwa ye kwa pa prince ni ntim bia no ka se me friends e be ye setete de no asante be so ntimi no nko a na ofa kwan be so no nya odi kan suma obi no betena no betena be hwese de wusi ye wonne ma wototo wonne ma ansana wo mo ba wo mafa sa wonua no ko so sana na ntim jakari ye odi kan ma ni nua wo gine die ne sahene wo gine die edunku odi kan ma ne ba ye betena asante e ma ne be hwe de e koso no mo boabo mo so mo te wo mo no e de na mo mo ye duru nti mo de te wo mo ho enu nti edunku ba ye no oba obesi ye sante hen so ezan say amani mu no wo hene yere enne the chairman ti no o ma e friend say wo hene me de ne koma na ne nsu asipoku a wo ye sante hen a cha me hene enna sabi yeso se benyado a cha me hene nsu asipoku emma edunku baabi etenaye ento mo baabi ta mo kotena edunku enu nti na ntim de ka retreat senka bra so say ne nua no ba da ka de ekoso de a kire na wente ho hwe no sa bre no nsoso no na kokobo akodi amanan eye ntim jakari se ekon na wo be free de nkira ba no so ba obedi nkuku na essence no yo hene kese a na ne ho odene no wa kuku duro ntino no odwene se sa ni tumi ne kura no so wo tra de nkira ba kura no ba bedi nkunim eninti de ye na ntim jakari ba no di kan fa edunku ama edunku ne edunku ka kire ne sei sadie obaye no enkrofo ni sinimo ahohoye no eninti enya de so be mane ho kwan amano aye den amano etimi no eninti edunku ni ntim jakari ekon enam maako ensia ansama sabi omotre ede abafe yase ema edunku ade hye nyina awuye ema sabi so se benya do biri konfo noche sa do ni nyina na obiri konfo noche kwamu anoche komamu aheno so wo fe yase emu no ode ede yiye ba se omokoya amane ewo esuo wodam esuba time omokoya amane ewo esuo wodam na esuo woda eyi ne ma emo mo beboa ekonu bia ehu adanse nyina yede ewo ho no mo a echa na ehesa dom no de ne odi sadom na nimu no ebe ni che no eguso eda eye edunku ahemfie enti se sikadwa no eno na ye nua be na ise kire mu se ebra wo eku ntim jakari asante efa sikadwa no oburu konfo hye ho kom se gise omunya dwetepudu eka ho se ya ne yete se yewura na brafo otena se no mo pai no kire yewura ne kase ye ene ko ahodo yewo sante hene ko ye gye asante mensi wa eya ne yete bojesango edude ye yete bojesango edu jemfi edinwum eho ena dwetepudu efribae ene ntime ene de pe bi esere busa ne se ebra na mentim jakari ede sikadwa no efri de nkire eba no na yesua eyeye na de to ye kon ho ba eyeye
na adentin so ntina eye sikadwa ba ya bra na agitepuduo so ka ho ansana ne tumi no aye adwuma mama me yesre mo yepese yehunu de to so biehunu so techimanfo ne ma ene eye kwa prince kaze sikadwa ba ne yetimi kukuru a eye yetimi de to kwabra ne ko ho ma ne de nante de ne so mi busa ne se ebra asante kokon no ewo eye tano so bi no wo kire sa asante kofa eye sikadwa no na esibuoye mu no asante ye den ene di sikadwa no efiri buoye mu ede baaye won so aye omo de to kwabona ne ko ho anase so omo ye ne se de to so bio na nanu mo bunu mantemu so kire se na sikadwa no eye jama hene edia na watatena so to oware enti ene so di esre bisa ne se na na bi encourage my ebe to oware no a sa akonya no edie na mo de kofa akonya no besi ho no de mana na bi encourage my e ma ne tena so to oware no kwabrane na tamto ne kon ho anase yesum nipa se ne kukuru yeyi anase kukuru yeyi na asante so edi jama so nkunimu no asante ye de na de sikadwa no e baaye eno sanse mi sei no ene yesre e de ebisa se we fie na se eye wodie na kukuru na yeyi dia na za ya bedi behabi na chese kukuru nsusu a eyeyi enti sikadwa no de ebisa nse techimade na wo boye mu no eye de na techimade na nsa kaye o hye wa no me nyene ma no ana o hye da no me bo ma no ana sese ana de wo denchira ewo sebi so sebi nyado eye bono no so eno so hye da ana ye bo ma no nyene ma no ana sese ana denchira de no so ye sere se ye benya ho nchiremu ana de to so bie mu so ye de beso de so ne se bono champin de she ba ko bombo ti da betu jase eye asuo batai asuo bofo wada santeman mu bosomtwe lake bosomtwe asabi osonso bi enyado wada ni mu me kire se wada ni mu sei enno ena branche dia betu jase abakosema wosua mampani aka kire ne se na lake bosomtwe na oda bono na asuo tano batan ene tu no na wo tu no eno ade na ni mu hancho wode beda asante be erinti na kyerese lake ba konsusu da asante me ma asante de hwa no zumpu no aboro ho ze na yo modia na subata me tu no ansemo zeze bi gidi eze enche ye besa ba bi mu se azi ese pa bakoso beti aferi abakoso ne ya jiese said ye bunu champion de sheyi kan die na chese said chada kan ye so nkode epoba betu kumase na se ye no kore obetimi da betu kumase ana eve wo ye be yi ebe krama na broso esanse bunfo na di kan eno mu ye bi de ma asante omo ema esotano etu ele gbosomtwe opamo no firi wokra za obi kunkum na de hye opamo no awode no ono ne nannemu ane se obepi mu wa asante ejina za chada kasa wode epoba betu kumase a anaso wode poba ba asante mamu a enye news aburufo de kan yibi dada e de ama asante enentino na jeze ye na efufo de wiase ade bi ababia do e di kesi zeze de legosomtwe e ya abunofo dia sikadwa e ya abunofo dia nana ninya bema aye wo kire se bi so bi nya do good a ye wo santa yana kwa kofa asante e good na the next lebusa na say New Mont Ghana
ewo he ewo ahafo ewo he ewo Asantemem Anglo Gold Ashanti ewo he ewo Asantemem hwan dia Euro Santahene ewo na Asantemem na nsenya new discovery bauxite ewo he anu so ewo hwan asase so ni na hini ewo hwan asase so ewo Asantemem enti wo hene asebie so nsebie nya do hene kese a osie na hemfo ne na hema odisi kafutu sie wo hene na osiesie ne ho no opia bonten ne ho mpempena de efri ne tizo besi ne nase nyina eye gold kroje eye sika kroje a enne dwomu de na ye kasikadwa ye ne de na otisika so na adie na sikadwa sika ye ne de adie ne de aso so sa ko wia onwia wo fa esa say de ye na adie no de bankum ena eje enunti egudie de obi mane buso endinete chima adie no be fa ene ma na ye kese anase ma na nya agudie enti nsem ne ana mo ka monka na kura nkyere emebunu no na monkyere de enti a mo ye de mo ye no de esra busa de say abakosem meda abakosem mu ya ka ho asem saa say sikadwa eye sebi eye Asante de na kwan fa so ba ye nie ye nye obi aba na me ka ho asem biara aden na afi na ho nkyere mu eba de esasre bio no say ye pese yesua ne emapi ewo de nkyira nti yesese na nan be ma yakonya nanka sebi abo mo na so nanka yensu ya babe ka ho bi ne ya babe sua ne emapi esanse ye wo pi bisa ne nim sana nanom so wo pi kire e bezi ye hu pi ye fa de nkyira ho esanse Asante nka asem Asante nka na asem enka na bakosem abra wo yi de nkyira efiri mo enunti e bezi ye hu no ena ba akozo bi ehu no so ensem no mu no so ye tese eyini nua be man so kase denjira ne ba eye jama akon no yesremo de pesi hundoso momwaye na yensua midi ede maame fozo twede mpanyankopon ya adoma ibishia makramo